Dear man said that. Man said that. Manana yef ya. Boni am ye ni se. Sema kusiu nkanana dadin ne ma achira asemondo. O tata menem. Menem mejere da kwa na ukutam fiam. You teach any grand cabin in your way. Tanatanawa. We are that one who Pumamicon. Oh, Chimmy Conte said he was here at Arihatimon. Now we Bonnie Ben and Cabier. Why would you want to walk? We're free. Bonnie so dear my appeal. Then come a coon, I was then come cocas a minute between. One yam here, I'm some man cook. Yeah, madame for my son, I don't want children. My new baby. Yeah, that could see from any money. Na no more blues. Menino to toprecon. Answer monka na answer monko. Me then sama koko. Oyira no abomi. Oyira no watimi. Oyira no akame. Any paba akufu odi me mpabro. Some to baby fa. Some kona na bi ho. Some fa baby. For baby, na metete mosa. Abara na sama no be bom atwumase. Bom atwumase. Asamato yo. Kache, ade de mgu anyo na anam. Nana. Asamato me. Richi abo nana. Sem success ne dru ha kete. O men na boss ma kutre manim. Kasa. Nana. Akono bone. Don sam di dua me mu. Nana sama me pa kan nyina ne se. Nana madi ewu. Eye me amadamfo. Oba bewan. Oba bewar na me na twempena pen. Na me nim ye be hye me mu eda no. And I'm a friend, some people me I'm surprised be the man. On cross a woman, na me dada and phone so so the omra they are some here. Oba surprise no one. The liberty. Na no buy. Na no buy, no, na me ni mi no. Ni nyina ne some person me fa no. She. Oh, fui. Wadam for you. Rachi, so ko. Rachi, so ko. Na me nko hen. Ko be afi ba e. Na se na ya aboni yefo nti na mo wo ho. Ti yodi ya asempa de o ka no. E asempa. Na mesro twitwaje me. Mesro. Muja wu triso. Muja san wani. Muja tinu. Na yim fifiri. Munim fifiri. Muja. Nsema yi muja. Wadi ewu. Na nyamia. Wadi ewu. Na nyamia o. Hwan. Oma menya ba ko petere oje no ho no obo ho no owuye. Rachi. Yana yeden. Obo ho no. Na metam ni kosie no. Na ni esisi na eso. Otata me dayem. Etwa me mfian.
me fa ha wonie me sene ha wonie na wudie nso mfiri me o ma me ye ba kokora nkokọ wale na wale ene se brunsam be shemu a mempene ubepene a oje ne ho a Rachi fie jadu nsade aye no anya ade ye nsem hunu no wadi no anso meboa piao aha obi mfane ha ma ensa mfa nko utu ase nkotoje amobie mamobie mamobie ayi bia kwanyame ukrumete ensa ho mbopo sie na ode hia sie sorry baba wana kana asem no o maame de yaw akobodua ntama ne samani di wachi no samani betatawa akopim so obewu na so beka wani mu ai nanam na ajewo nyesa nka wawu awie na anam ho no na de obeye nie ena najo Jumienu nu nyina be konna no so bibi akosie nu no na ma yanyankoma de agu so na ma kyekere saman no se ne wontimi ha obiem na dudu mienu de ma me na wa akoi Rachi aha yenda o ye fra ha benda si ye fra sen benda o pese o dade ya ne kwane kwada ne wu Rahwe na beda fia da ne wu na minda na oba for create me ensemble yin sia na dwuna so na yakonna no so ye ni she na no create me ndem ko fa no wai kwa be fa so be ni bia awo ubetimi ana wuntimi na metimi boys bi ti area mu omo wi nkra no ana kwanda wani na me dasi wachiko ah ana nani o wei ahaya Nanaya ayi bi apa kumuten sa ho mbopo gam soku Nanaya Blaha Michelle Blaha say wo woni hwan tumi ben na wo se wo betata me de hye enne me mo se woni tumi e wo nipa bia so na kwa da asumdwem hye na wan ba ne subiem Michelle kwa no kuku mutia yensa me hombo pop njobe yesie ya bi nana hwe bia osie no yi mbaba wa 3 yensa ebla
Keka ho. Mama obi. Mama obi. Mama obi. Why? On nyina akɔkɔ no. Fa kyekyere ho. Fa kyekyere saa mbawa yi fi ne nan so. Ka ho. Keka ho na ayɛ bɛrima. Ochichi na abɔ ne din. Nana yɛ amekyekyerɛw. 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 Mɛmba me so biem. Mɛma me so biem. Mɛmba me so biem. Mɛma me so Kwa biem. kyirikyirikyiri. Kwa kyirikyirikyiri. Kwa kyirikyirikyiri. Kotogo. Kotogo. Kwa kyirikyiri. Kwa kyirikyirikyiri. Benin. Ko Benin. Kwa kyirikyirikyiri. Kwa kyirikyirikyiri. India bɛyɛ no. Dabi nana. Saa adeɛ wei. Nana yɛ ano wakyekyere no. Wakyekyere ne saman. Pɔ ne fa kɔsie. Ɛma ɔdasani biara ne hu. Nana na fa si waso yɛ so ma me yi. Wo fa kɔsie o baabi a wofiri. Baabi a wo nsa ɔde hyɛ a ɔdasani biara ehu no. Nana me no ba na ti o ma de ɔmo yɛ awurawura o. Me se baabi a wa hwɛ a ohu no. Fa kɔ. Wodi sie ma me enye yi o. Enye yi. Mate nana. Wo na ɔtaataa. Mate. Kan. Twana no hyia mprensa. Mi twa ho hyia. Twa ho hyia mprensa. Wodi mi twa ho hyia. Twa ho hyia mprensa. Kan. Ama obi. Mama obi. Mama obi. Keka ho. Mama obi. Mama obi. Eye, afi bunkotoje fanantiko. Bunkotoje, yanko bunkotoje bwana fanantiko. Mama obi. Mama obi. Kavina. Kavina. Fie bɔkɔ deɛ. Good. Mede na. Mede nam bi nwura mu nam bi. Saa mi sin mi wo efi. Bɛgya no ka de go tu nwura ni wai. Sweetheart, no hard. And I win you my brother. Na me yɛ me re ne fi ya me bedura nso nwura mu nam me gya ne mu ɛbɛsɛe ko yifa bɛhyɛ firi ma twena wo de ayɛ Karagante. ai ne openi bia ma ho nyɛ ha But me here by see. yo
Matum. Sir. Me wa kranti. Na matum na ede na ube. Ana se atum mi umo busu wa bie mi kwa so ayatum. Sir. So so you mistake na o sen ka woje you know. Ka ki you. Na o hwa wi no won sakranti bi ade. Marcus, Adam me akwa me se me kwa me hu na no na de yan. Na de hu agora na se. Da bi ka bi nye se me du hu agora na chine fo na me to akranti no no em so wo man fa to ka ni mo. Se mistake ka be en se na me te ka ni. Ti me yi scan man no na so won fa to back seat wo no. Yo say April mu da so yo. When you prefer. No one no matter so am akranti no. Na se me wi bi a che. De bia bai na munu ya na Maria. Ani echina me fa ho age se me busa wo. Akranti kakaka pa wo so chen wo so no kra wo. Marcus, you're very careful. Nyama na me no ha me ni Kafra. Akranti wo so chen wo so de nka ba bi o. Ba wi a ensanda. Wow. Ubedi ba ko. Ubedi ba ko. Ya wode me nsa ma o medi ba ko. Me angasa me ni mood. Unni because the son no ana de ha wo nko na wo ti bede no nya atenka. E wi kra che nkai da wo so no mpu. Se mi to kura bo dress no kura me hu so. Na de oni mi yo fi ha ne de ye pa. Na mo me pa wo ne fa bi twetwe ni ma no bi go na ti nya so. Yo. Bro. Lipa yẹn mo dia. Kare ka bi. Hey, where you back on? Yeah, bi there you back mama. Na for the past ya ba how we so le bu. Wa bi se bia, when ya kala bi kula na ba she o ma o pressure. You so le bu ko me fle. Ade ti fle. Ma fle a bi sha. Enyamia. Enyamia sasa da man ba na de be chi no be kodi akranti nkwan bi. So ene me ye monye. If you know ya ga sa. So ma no de akranti no otwi bi ni fry. Akranti nkwan no otwi bi ni nkwan. O de fry. Ene fa me ye. So until me go through few so some bo me to go be 2 days. Onye fa che me. Fa che mo za me ti ana se me so me yem na me bi. Ai, man ye fast ya. Ka me gu me mo ni mase. Na ni o me ko say. Let's see. Roma. Yes. No, sorry. I want to have a chimney. We throw me now. I don't mind my issues to side. Yeah. Yami be. Okay. This is what to do me. I hope say police for no so mo yo mo. Ah, we dey there. Na den transport. Oh. Hey. Dane die na me huna man. Me gem pa ha ne come there, ha come there. They say mama no ne you know na ye nua be boy what wo monka No more. After seeing you never kasa ni ma ha bi. say to atwa No ma. omo makra bi so omo ma bi na asem so wa police for nsem a omo so ye ntutu ye I don't think so ko me ba be help you O ma di ni o. asem o si ya na asem na feed na ewu See you no ka chere. Start asem I don't frown na see. aha on se ba from na aisi sushi hura e bedru nti hura se ne dwo na mu na adwun e be kakra ko mo didi bi mo ha be kan na ya didi agere me ne ha me se bia na ye ngu dead body ni mpo ni akoye na ayi me ya so kakra bu akra se jaye ke kakra so fo Je me ni e bia o sa ani e pie impion ani e pie ni go go bi kan. okay Matias Ni bia o yi. Sa da ka papa na ya. Matias No, me fa pa wa che. okay